de be bia ebufuo nipa eye say na nka mo asofo ye nya problem mo kra ne de ba na masofo nokre awari mu problem wo de ko asofo na say so asofo na eku ne yire nti wo member church member say so nya problem o de ko yi because asofo kra eku ne yire na wo church member wo de wo wo ye kitwe bi so ahu nti say wo asofo wo dim say e bia say ebufuo ba say wo so wakoma because morning bonsam tam dia ya na e close. Mama akwaba shonko eba too much GH everyday so nana ama owusia enimidi na edubre ye training issues mede ebe somo ewo ye fidie so na meko ensem no emuno eye Ghana ni sofu bia wo ye den sorry tese wo sane ne yere eti Orlando Florida US abroach man muno sese aden nti abeto da chese sofu yi abon yere tuo eye ewo tese bank ano ama adane ensem pi ne busafo mame enche ensem we mu enche mu asem we esi ewo bank anidin ede Orlando Credit Union enim na de odineni ehu ensem no ebia odinedin ebaye aslisa no wochire mu se ohun se eye oba warefo a nidin ede Barbara Tommy Ofori na Ora Bank what say what ne sa ebie epno na ne sa ohia ne se what pay te se to akasa ma te se oba no eda form na wotu ne ni ehwe ye no na ne kunu na wogina echira ye sofora ne din ede Sylvester Ofori na wogina echira te se etuo no ekura na wotu ye aibo ne rema ne hero no efimu na se de ba ye te say de nam so ema ekunu etwito e won ire ne de sai nkyerem nu pa de o ka so betimi e de ato abontin de a no wa ye atrofo te say wo hu kra no aka no hu ya ne say otutuo na e ka na ire wie pe na odwane e de call ni si a wote e wo e ye Florida ho no na police for e wa brochime mo de bibie si a ye CCTV camera wo be chire mu nti na wo ma hwehwe mu hu sampa abrante ne disa ni papa ne sem no edi ne chikon ni fie e o Florida ho e ko 7 ne sem se ye che no e de akotum ne busafo asem we se ne sitie no nti me twa me haba na me de emu chire mu akasa asomu yo too much GH nie Ghana for ahwefo etiefo onipa bi a won subscribe e wo too much GH no subscribe wo na ehintasem ensem a ebuafa oman Ghana so e na ye de bremu one God nie the only one God in GH eho na de bia mehwe abrochefo ene Ghana for mo mo wiasa fa na ina me recommend emamo too much GH Mr. Former Sansuma Aquaba BM Eba ye program ye so na me guest I never metri and come Miss Gladys Obapa Mo Aquaba. Obapa writing. Thank you. Why is na we dear asema esi say osofo awoda sorry no floodgates of heaven abrochimemu sempi emre da what say chichim enkofo mo what printing at say we hwe enye yi na asem kese we abrochimemu timi botu maneka na ire efrim o de ye mo nsem ni atofa uhu ne say mema ahwefo nzo aha okay any adofo nyina mechi adofo nyina na asem we die o kanon te se mi bo meeting go sa osofo nanka enye church member nanka osofo nkonko solve sa issue okay ba se akoya osofo nanka samu a yemfa ne se osofo a no nka onim nyame asem onim bible nimu fiti Genesis to Revelation inti nka ono de nke enim so say ye church member there anya kra ne church member there oye no osofo ankasa etini ehwe ne yire nim ne yire a wakogina sorry dem akodi nse ehwe ne nim agoni tuo de chese me nua ba asem we de jinsem na miti wasemi ate say osofo de nka Genesis to Revelation
akenkan bi why there ogu boniface nka onim boniface a onim say oh and like ya me bisa say dia na oba no de ye na say yen she dem be man side of story no na dia na ni like nipa ni be ye wa esa wo twituo say me de meku tun say o hwe na say situation no akodu mpempen su bi a untimi handle a aya ngwa na oyo sofo a waja oyo eni eja no fa ni musu onko ni be enkofo bi keka say se na asem no esifesi ye no ya koye sesika sem because na oba no ko bank mu mini aba na osofo die asofo eseda sofo biseda de yire ti abrochi ono kwa ose ne ne yire every ayibia o inti no say wo osofo mpo na say sofo de na ono yire kwako osika say o yire a onim say oyo yire say bibi ni na won ti ase a explain it here no say bia me yire say ya na say but so ko boni tuo pa ma na ewu ni de me nua ba just ya asefim osofo a unim bible mu a unim say we wo say osofo ye nipa but nko osofo de me nim say ona wo de nka wo be Nyankopon kra chen yen ya obe so de ai osofo de me fa de so de obe Nyankopon o ye nyame so da ya say nyame nipa nti ja ye nyame nipa de na so obe Nyankopon kra chen yen ya ye tinje so ahu nti ka die boni nko na oba na ye wa like esa wo twituo akoboni I asem we dey asefem me nua na dey asefem Miss Gladys imma unse ma yo suban bi ewo ehu esunu se na wo ba titie se woni sika ena so se no sitie se woni sika bia ena asofu ma me mu so no nanse tem ubeti na osofu bi ejai na yere aye ni say waye say complaints na endoso nti yenhwem ye se osofu yi nire one ne tin se one ne enya entiase bi ente se efes kasem bi na te se oba na ayere so se ye DRS ka we me ye firi hu anase bi awarija ye bi ba na wo pese nko fa awarija no so enye bibie firi kruto mi sa bochem na de wo ware abochire emre mu a se wu jai were anase awarija bi eba wo nim se bibia de ebeche pepepe na wo ne were mo afa afane afa na nti so wo rese na ekọ na ewu be gyan se obesi ne yire ne kwan se saa de enkodu ha na mini aba na the friend is saying say sika sempo ewo mu say emba ye nipa bia de bia ya na me maka say ma ye sika ye dwan kakra ende ewo mba emojam ye sika kakra nkaka ni say bia wo nye sika kakra chen ni kunu ani ye dwan ni de ewo mu but so enu nkyere say even sika semo a okay approach na ya na normally no kunu ni oyire no mo ta ye fe ni say prenup ta na say omu account no omu di joint account yes into no say bibi ni na o pese e bia oba ni be kwa yi sika we ya na so be fa sika we ya enu ani say bia o bank ho no kura no o be range wo aka say o e bia asimesi we e de check ba momba like ubetimi kra cancel am ya cancel check na oba no bodru a yen yi sika no enyebe emma no say report bi anase obi a wo obi a wo be ka kire ne say bi a say na e koso na to the extent say wo be twituo na wo dia akogbo no say pay mi kunwa mo awudie wa nya de me oba wa nya de because de bia me ka me say ni nipa no be ye bia ebufuo nipa say na nka mo asofo ye nya problem mo kra ne de ba na ma solve no kwe awari mu problem wo de ko asofo na say so asofo na eku ne yire nti wo member church member say so nya problem o de ko because asofo kra eku ne yire na wo church member wo de wo de wo ye kitwe bi so ahu nti say wo asofo wo dim say e bia say egufo ba say wo so wa kuma because morning bonsam tam dia ya na close
ɔno no ɔpɛ kwan bi a wobɛhwe ase nti sɛ wanso wakoma mu nta ne yɛsɛ ebufuo pa a ɛyɛ sɛ akoma no na ɛsɛ wotumi ɛso wotumi so wakoma mu because wanhwɛ yi a wobɛyɛ adeɛ bi a later no wanu ho sɛ wayɛ ampa me yɛ sure sɛ ba na wabi a wanu ne ho mpo sɛ ade nti na meyɛɛ saa adeɛ wi so nta na yɛsɛ yɛma yɛni nda ɔte sɛ de aboa ɔwɔ wo sɔfoɔ wo nim o nti na nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ mo sɛ ɔyɛ nipa deɛ once a woyɛ nipa nko adeɛ bi wɔ hɔ a wobɛfom but to kill a person paa deɛ na ɛyɛ den na Miss Gladys the way asɛm yi ɛni siti a ɔsɔfo paa te sɛ okura asɔre mu ne ne yere yɛ asɔre na bɔne bi sɛ etimi si wohu ne sɛ ɛyɛ saa spiritual nneɛma yi bi sɛ huhum bi ta ekyire na huhum bi na ɛyɛ na na saa nneɛma no bi na ɛakɔ so ɔyɛ ɔsɔfo yi abrabɔ mu me nuaba ɛno deɛ ɛbɛtumi aba saa but ɛyɛ na mebisa sɛ nanka huhum wɔde ɔsɔfoɔ ne church member wɔn ananka huhum mu adeɛ nhonde kɔ ɔsɔfo na wɔn nkyɛn na bible sɛ yɛn wɛn yɛn bɔ mpa nti woyɛ ɔsɔfo a kan ho sɛ anytime bia na yɛsɛ ɔbɔ mpa yɛ because temptation deɛ ahweaseɛ bɛn wo woni ɔbɔnsam ntam deɛ ɛne sɛ yɛ woni a na kyerɛ sɛ ɔno nso nie because ɔno ɔde bia ɔbɛ weak point ɛna ɔde anya nti na bible sɛ yɛn wɛn yɛn bɔ mpa yɛ anytime nti woyɛ ɔsɔfo bia kan ho sɛ anytime bia yɛsɛ ɔma mpaebɔ edi w'anim mpaebɔ na ɛsɛ ɔma ni because ɔsɔfo yi mmea mi sɛ mi nyɛ sure sɛ mpaebɔ ɛyɛ yi because asɛ sika no ɛyɛ mmɔɔ ɛyi 10 ne mpaebɔ because sɛ nyɛ sika no na agyegye ne tiri mu a nka mi nuaba ka mi nyɛ sure sɛ bank dan ano na ɔkɔbɔ ne yiri onni ne yere kyikra nkɔ bank ano dabi na kyerɛ sɛ ɔno no ɔte asɔre ne kora bi ɔte yɛ no kora mi nuaba sika na ɔde pɛ na mbɛti wasɛm ase yɛ kra de bɛka sɛ asɔfo dwuma no business bi na ɔde yɛ me nuaba ɛne ɛno ano no ɛyɛ business na ɔde yɛ because once a wɔtumi akɔkɔ wo yiri tuo wɔ bank a no sɛ ɔkɔyi sika anaasɛ like sika asɛm because wohwɛ a ne kyerɛ sɛ ɛyɛ sika asɛm o ɛna apɔ ɔmo ntɛm nti ne sɛ asɔre no ankasa no koraa no ɛyɛ business na wode yɛ because menyɛ sure sɛ ɛnyɛ business ɛna ɛyɛ nyame paa sɛ nyame na afrɛ wo sɛ ɛyɛ yi a nka that moment ne mpo anaa wo ne wo yere mpo ɛnya ntawɔntawa no koraa no me nuaba nka deɛ ɔbɛyɛ first ne mpaebɔ but ɛsiane sika na ɛwɔ ne mu sɛ medeɛ sika na mepɛ ne nti no maybe ɔbaa no bia na ɔkɔyi sika because aburokyerɛ ya sɛ mmaa no wɔ more way ɛkyɛ mmarima no nti no ebi a ɔkɔyi sika anaasɛ ebi a sika ho akyi yɛdi na akɔba ne saa na enu ntiri kampo no n'edwuma sɛm sɛ sɔfo kampo no adeɛ wi a wayɛ nti ensi pisa onyo sɔfo nyamba edru sika asɛm ne deɛ ɔmo de ɔsɔfo ne to nkyɛn yi asɔfo die na edru sika asɛm a ɔmo nya ne spiritual min dai minia edru sika asɛm ne deɛ ɔde ɔsɔfo ne bɛto nkyɛn na ɔno a delay money na sɛ ɔno ano na ɔbɛ ɔno ɔyɛ na gye sɛ ɔno sika ne nti na ɔyɛ asɔre no ɛnyɛ wo kɔso anaasɛ bi a wo nya ɔsoro a wobɛnya akɔ nti na ɔno ɔyɛ eyi ɔno sika no na ɔbɛ o sika no na ɔbɛ nti no sɔfo sɛ woyɛ member kora na ɔne ne kɔdeli wo ahwɛ yi a ɔne ne kɔdeli wɔ sika ho ɔbɛbɔ otuo ɔbɛkum ne sign a sign pa ma amani say ato sɔfo yi ɛha me pa wo ne sɛ abroche lifestyle yi bi sa na sentiment nsɛm a yɛtete fi abroche no we agyetuo na power no we shoot na ɛkɔ no we agyetuo no we shoot no bi na efere ne akɔ sɛ bufu sɛm nka obetimi di ano asettle no wakɔ na etuo twe a ɔde eku ne yiri me nuaba no so betimi ayɛ ebetimi ayɛ wo because abroche lifestyle no different from yen na say na say before ye suatra kakra na say yes ye copy abrochire kakra but on come the lifestyle and na wo so woni mbra e wo ko ni although a utimi twitu ana say but
wonim sese no ɛhɔ no wakɔku obi no ɛnyɛ Ghana ha ebi a de wokɔto hɔ na obi a ebi akɔtuatua na ɛhɔ deɛ to onim so ɔmo nyɛ ne sa once a waku obi kwa deɛ wanhwɛ yi a yɛbɛma wo life wonye ku obi if you want some yɛ de o wasɛm nyɛ de o kyɛ sɛ na deɛ na wokɔka akyerɛ ɔmo yɛbɛma wo life enti ni minya bɛ ɛno na meka sɛ enti ne sɛ wobɛkɔ akɔdi kɔku obi sɛ sika yi kora na wokɔku ho a woku nipa no wakɔ akɔda prison life bisa ho sɛ sika na woku wɔn sɛ sika na ɛwɔ enti bi nyɛ wo so enti mi ngyew sika no sɛ ɛwɔ sɛ wahwere ɛnneɛma bɛɛ mmiɛnsa wo sika ɛbɛbɔ oyire nso a abɔ nso ebi a so ɔbɛn kora na ɔpɛ sika na ɛna woyi sika ne ma ne kɔ ɔyɛ mpo anaasɛ oni ni gya ne life ma na maybe wobɛnya ɔbaa bi kora ɔyɛ better sin nea wo na wote ho tiwahu na wo so wote ase o sɛ no wo nipa baako maybe wobɛkɔ life o wobɛkɔ life because nipa kum deɛ menya wo sɛ wokɔku obi ne wafa wo adi free dabi yɛnhwɛ asɔfo asetena mu na nsɛ wobɛte na ɔsɔfo ɔne ne yere ɔsɔfo abɔ ne yere ɔsɔfo agyae ne yere saa nsɛmsɛm na ɛbata asɔfodie ho no asɔfo no mɛma no deɛ paa na ɛkɔ so mepɛ sɛ mente ase ɛfoma bɛ na ɛbɔ ɔmo mo afa nyamba na ɛsɛ yɛ hu ne sɛ yɛmfa no spiritual way ne nto nkyɛn ɔsɔfo ɔyɛ nipa te sɛ yɛn sɔfo yɛ nipa ɛna ɔmo no nka yes ɔmo yɛ ne sɛ because me this time no ɛna na mehwɛ asɔfo na wotete nsɛm bi na wotie like ɛna na me hu sɛ na because first asɔfo no yɛka sɛ obi yɛ ɔsɔfo a umpo uko n'anim kura na uko osofo anim kura me nyaba wo fere uko w'anim a uko osofo anim a ukura wo fere because the way a nipa no like okasa any the na won't me go so this time there no osofo na nkasa kura o nega ono ti wo no nega ono aka cho say nega ono yo sofo ntino wo kura na wo ko nanim kura wan bi ko nanim kura na obese wo pe ana so obeye ntino imagine say so sofo ye nipa na say wo agye ato ho so say that title na omo say no sa title na wo agye ato ho so say wo yo sofo na nso untimi lead as osofo life no osofo beto osofo ni yire akọ osofo abro ni yire osofo eyiye ni yire osofo tibi gina ye fe ni say tv so na say be oba wa wari na ye ni ho ade ayedi na ba fie eni ni dada kete ba akoso no of ye oba no I say like onimo na utie kra me yaba ya na eye asefem utie ya na eye ya pokeke It's na bisa say when you know from because yen mo pa e bia sebi yen mo bi mpo a yen nyo yen frɛ ya ho osofo no sa life no kra yen bi yen live sa life yen live sa life no be ma bi onyo osofo but o di osofo bi kwa compare no ti mo say wo be ma na ona mo oye best than no no what title ato no to so osofo Miss Gladys, they do there, oh dear. They need Eddie in some nature. They be from a baby, some police force, some more investigations. They are the baby on Baba to appointing tea or find out words if you through and now assembly of his own contract or ever my woman Mushe and spit me Eddie Asumi. You, your foot joke a cry, me give a mom say. And we are sit dear. A before said, you might be free. Obey me, dear, before ya, dear. Now later, no, not just say, no. It's no ye, a buffoon, no, ye to me, because they be a maker, they see ye nip piano, ye, say you control. Say, Opesu go baby, and now no piano, and the best one, they say, oh, what drink, and they'll control the piano, say, and obey me by my dream na me say me ba ha nti no adwin no na control ni pedua no nti e dru baby a eya sabi ye yusu adwin no maye manie like ni pedua ne yes or ye bia no na wo so waso de say wo ko dabi
yamma ya dwinu nyema bi o wa nta na de bia ye ka ye say yengugu de bia ye say ogu akoma no ogu sunsuo na ye from asem bi o kra o te na ye gofuo kra na tobo de bia me ka me say into wase awie nkonimdie no pray me nya sure so obi a o to ne boase no obe wie nkukuo anase obe wie nkonimdie ti wiasem die bibia no oti obi o kra o te asem bia na o te no wasem ana wate say ni nua we na akoka na wase na wate na asem obe kokokoko na maybe obedru okọ obebisem na entesa na afi ugina onu wani ewu because of when you control wo ni pedua ne so no wa ma oni pedua ne mom na e control e push you say kokoye ntini na so di akire say at least you timi say you timi use you timi control ya kasa ni pedua no ni pedua ne esi you timi control no so person ya kura na control no ka tell say no because one hwe ya akoma ade wo be pie baby ani say oyede ade wo pie ebusia for Miss Gladys wakasa pa efutu so de amana mpa ne nsem emu saa so na wo akonya say eye dia yedi hu enkomo wa say dia bobo hu no wo so de wadwentwe ebeba afa ehu na dia tutu maji eje comment section wono na biom so abomodia afloyen ewe IG page @toomuchgh_. Medi edana ama obusa na me adoma yebesan edi enhemu pie makramo fiti ani asese ni din ene your friend say mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro ene maba too much gh hwe na prophet kumichacha me so me hwe